Ah delay bɔdani bɛn na akɔfa no abɛtena program yi so. Onyame nti me mɔ dam. Hɛ! Na adɛ baabi a moaduru no no. Mabɔ dam deɛ mabɔ Obi nso abɛnya bɛka sɛ foforɔ. wabɔ dam Me nso mese me papapapa. mmɔɔ dam. But for a young woman like this to tell this great woman sɛ wabɔ dam. That's not right. Ghana deɛ ɛduru baabi a sɛ nipa bi wɔ hɔ a mompɛ sɛ mobɛka nipa asɛm. Wa wa kɛse delay. Makɛse no ankasa, enti meka akyerɛ wo, sɛ ɔse mabɔ dam deɛ a, waka a mate. Ɔse abaa no ye, gye abaa no fa hwe me, sɛ maka asɛm a ɛyɛ ɔya, nti gye abaa no fa hwe me. Ɛna mese o, menhwe wo, na mmom deɛ ɔbɛbo wo mmae. Woka sɛ woka baabi sɛ woyɛ Ɛɛ, sɛ woyɛ woa na ade me bayifoɔ. kɔɔeɛ sɛ menkɔka, ɛna me nso manka sɛ meyɛ bayifoɔ. Nti wo deɛ gye, fa w'abaa to hɔ, na merekɔ. Na mereka akyerɛ wo, sɛ wonwoo dadeɛ a, mereka akyerɛ wo, wonwu bio mu da. Barima papa paa nso so deɛ, wonnya bi nware da na wode akɔ wuo. Atenka Wonnya barima FM. papa nware da na watumi awo ba de no ato wo nan so. Abusua yɛyi Afia Pokuaa Ɔkwawoman pɛɛsie firi hɔ a, nipa baako a ɛbere tia yi mu Ghanafoɔ asɔ wɔn ano asi ne so paa ɛyɛ Deloris Frimpong aka Delay. N'ano yi ara na yɛn maame Akua Donkor ɛmaa yɛhuu sɛ 9 years ago interview bi a wɔn yɛɛyɛ kyerɛ sɛ ɔka kyerɛ ne sɛ wabɔ dam. Ɛneɛ bɛhwɛ Ghanafoɔ ɛne wɔn a ɛwɔ yɛn maame Akua Donkor party ɛne ne fans kyerɛ sɛ ɛnyɛ wɔn nko mpo, Ghanafoɔ dodoɔ no ara ɛso si Delay so. Na Ɔhene Bɛntim Barima mea me wɔfa ɛse afei ɛna wanya video no bi ahwɛ. Na abusua, nsuo hwee wa wɔsi ɛhwee me nka sɛ pete me so. Ɛneɛ wakasa paa, wakyerɛ sɛ ɔyɛ panyini, wakasa, ɔde message ama Delay ɛne nsɛnkyerɛfoɔ ɛne Ghanafoɔ nyinaa, titiriw mmabunu. Yɛbɛwura mu na deɛ Ɔhene Bɛntim Barima aka biara no yɛde asom wo ɛberɛ yi mu. Aha ɛyɛ Strong Media GH. Mɛsrɛ wo sɛ wobɛ subscribe to channel na wie a wahyɛ video a wohwɛ yi ama wo nua bi nsa atumi aka. Wowɔ akwanya sɛ wokyerɛ w'adwen ɛfa video a wohwɛ yi ho ɛwɔ comment section na biribiara no atumi ayɛ kamakama paa. W'anum ato wontumi nnidi. Doctor ɛse woanya malaria, aduro baako pɛ ɛna mɛkamfo ɛde ama wo. Ɛno ara ɛne Thyme Herbal Mixture. Thyme no ɛyɛ T-I-M-E, Thyme Herbal Mixture. Abusua nti Ɔhene Bɛntim Barima ɛse sɛ wo delay wotumi sekyere wo si 32 ɛka kyerɛ Akua Donkor yɛ maame sɛ wabɔ dam deɛ a ɛneɛ som na deɛ ɛreba yi ɛwɔ wo. Abusua wei yɛ part one. Ɛna sɛ woyɛ woyɛ media person wosan yɛ ɔbaa na wotumi nya kokoduro describe maame yi sɛ wabɔ dam, how? Nti wonsuro adeɛ? Ebia you may think sɛ you can say whatever you want to say, nobody can do anything to you, ɛdeɛ yɛte aseɛ, but ɛyɛ wrong, ɛyɛ wrong to describe such a woman asɛ wabɔ dam. Hɛɛ, hwɛ me video bi wuro wɔ Facebook wahu mhm. Kɛsɛ me tie video afei na makoma ɛbɔ. Oh yeah, mahwɛ. A media person mahwɛ saa video no telling this woman in the face sɛ wabɔ dam. Wabɔ dam. Obi bɛka sɛ bɔdamfoɔ bɛn na ne deɛ mene no aba ha yi. Oh, very sad. Hɛ, ɛkɔfɔ kana na mehu na mehu saa video no tɛm sɛ ɛhɛ na ada baabi a moaduru no no mm. Na even koraa no nipa no onyusu maame akuodɔnkɔ o akuodɔnkɔ mm. Aba ti maame wei wontumi nwo mu no na quotation woyi ne eh First Peter na ne ma me ntoa m'asɛm so. Dabi dabi ɛsɛ ɛne no fila no ɛna de fila. Owura so boa no na me deɛ meka m'asɛm. Ɛɛ o ma fia me. Aha me ma fia. Oh, okay. Ebi a m'asɛm a meka no w'ani nyɛ ho. Dabi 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 hmm. dabi. Aduru aduru baabi a katakyie yɛn kɔ rɛte no ɛyɛ power. Biribi wɔ ha a yɛn ka. Hmm. Sɛdeɛ nkorɔfoɔ deɛ ba the same media people no twɛn wɔn ano si so ka no saa. How can you describe Maame Akua Donkor sɛ wabɔ dam? Nana ɔyɛ obi maame o. Obi maame, obi abusuani. Yeah, obi maame. Ɔyɛ breadwinner. Hu ne saa. Nso wahu sɛ mediafoɔ no mowɔ suban bi. Onya tena mic anim a, ɔfeel sɛ ɔyɛ omnipotent. He has power over all. Yeah, ebinom wɔ saa suban no. Saa na mediafoɔ mo te. Onya tena mic anim a, n'adwene kyerɛ sɛ ɔyɛ perfect. Ebinom, ebinom. Fa mbɛkyekyere nyinaa, ebinom. So wate aseɛ? Oh, Katakyie serious o. Yeah, ɛnokorɛ na woka. Otherwise, you have your own program. Ɛna wa invite maame, wɔde anidie ama wo, waba. Wato fo agu ne kaa mu aba. Aba o. Ɛdeɛn na wogyina so describe no sɛ wabɔ dam? Maame Akua-Donkor abɔ dam. Wate party. Isi a qualify no. Hmm. Wahyɛ mmaa animuonyam, nso bɛrima anka so abɔ dam o. Ɔbaa a ɔyɛ ababaawa a yɛkyɛ Maame Akua-Donkor mfie mu half mmienu a wanya half, ɛhwɛ maame anim ka kyerɛ no sɛ wabɔ dam. Ahye maame no. Ɛhyee no no, wɔreka kyerɛ wo sɛ, Wose mabɔ dam. Ae sɛ wo maka no ante ase agye abaa bo me. Oh, ɛyɛ a monyɛ saa o. Nnipa mmɔbɔ o, nti yɛ a monyɛ saa. Ɛnkyɛ na nipa yɛ mmerɛ, no matter how powerful you are. Yɛyɛ research wɔ mpɔmudini ho, yɛka mpɔmudini asɛm, yɛ practice mpɔmudini, ɛnso no koraa nkyerɛ sɛ eh, woyɛ 100% sure of w'anim, cause biribi atumi si. Menim obi a ɔpractice natural medicine a, eh, wɔnim deɛ seriously. Yɛ doctors ka kyerɛ sɛ papa, ɛyɛ w'adwene sɛ wonim nimdeɛ wɔ mpɔmudini mu ama yadeɛ, woanrest a bɛwu. Get time for yourself and rest. Wantie, wɔwuyɛ. Biribi atumi to obiara. Ɛno nti na katakyie, yɛyɛ adeɛ a yɛnyɛ careful. Ɛsɛ sɛ yɛka sɛ mete mic anim, it's my program, I have authority, I can ask any question I want. Ah, na nipa na ɔte w'anim no nti wonsuro no, ɔnyɛ ɔmaame. Na Ghanafoɔ nso, hɛ, Ghana ha ɔho, oh, mu nyɛ dɛ. Aburokyire na mempɛ, nka mɛkɔ akɔpɛ baabi atena. Aburokyire wompɛ ɔho? Aha, me ho mpɛ. Ɛfa he na wompɛ no? Baabiara? Oh, me mempɛ baabiara. So ɛho, because oh, ade bi wɔ a, wohu a ɛyɛ awerɛho. Nkurɔfoɔ keka na na menteeɛ na mesɛ adeɛ video a menkɔpɛ bi ntie. Hɛɛ, ababaawa, oh, adɛn? Adɛn, adɛn, adɛn? Hmm, maame yi, wahyɛ maa animuonyam o. Serious, ɛyɛ dɛ ɔbɛwini o, ɔnwini, ɛnde ɛnyɛ case. Ɛnde ɛnyɛ case. But ɔprove sɛ, me mpo mɛtumi ayɛ sei a, ne ɛnyɛ mmaa a mo, mo yɛ lawyers ne ade. Mmaa sɛn na ɛbɛtumi ate political party wɔ Ghana? Wɔn mo anim nwoma mpo no. Dede fear. Bebree koraa te bi a, ɛnyɛ ye, ɛgu yi. Mmaa sɛn? So maame yi ate ne party a sustain ɛrɔko shoulders. And uh, what people don't know ni sɛ, sɛ wɔyɛ national figure. Sɛbe, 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 sɛbe mpere aduasa, ma no susu mena mu. Maame Ado Akua Donkor firi mu nnɛ, yɛrema no state burial. Wɔyɛ public figure. Wakyerɛ sɛ nyɛ nwoma pɛ, obi atumi yɛ biribi. Yeah, that's true. Maame no yɛ a symbol of determination, of courage. Na mo ahoahoa maame wei ammɔ n'aba so. Mokye ne bɛtena studio sɛ wabɔ dam. Maame Akua Donkor abɔ dam. Wabɔ dam a, wɔn se saa interview no yɛ 19 years ago, ɔ? No, no. 9 years ago. Wɔn se 9 years ago. 9 years. Ti ko abɔ dam a 9 years ɔda so kae ɛhye no. Ɔkae pɛpɛpɛpɛ ka biribiara pɛpɛpɛpɛpɛ. Sɛ wabɔ dam a ɛda so hye no. Nana sɛ wahwɛ interview no. Ɔyɛ ɛmu deɛ hia. Maame no ɛberɛ a na ɔka sɛ 9 years ago ɔdii n'atɛm no. Ɔkae biribiara ka biribiara pɛpɛɛpɛ. Ah ɛna me kɔ tie video no ahye me ara sɛ hɛɛ nti deɛ na yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ media foɔ nti mo te mic no anim a mo nim sɛ mo yɛ dɛn mo yɛ omnipotent anaa. Ebinom werɛ fi wɔn ho. Wo werɛ firi wo ho sɛn? Ebinom. Katakyie, me ne wo te ha yi, na wo werɛ firi wo ho na woayeyɛ me. Ɛnsi. Ɔhene ba se deɛ ɛha no koraa ne sɛ na ɔnim sɛ delay nkɔ asɔre anaasɛ ɔnim Nyame because obi a ɔnnim Nyame deɛ sɛbi ɔyɛ ne nneɛma sɛdeɛ ɔno ankasa pɛ, ɔtumi kasa tia panyini yɛ biribiara sɛdeɛ ɔno ankasa pɛ until sɛ Onyaa video yi hwɛeɛ a ɔhwehwɛ Delay interviews bi na ɔhu sɛ sɛ Delay yɛ Christian, Delay aka wom sɛ ɔyɛ Kristoni, ɔsom Nyame, ɔsom Nyame a ɔte aseɛ, ɔsom Nyame a ɔte aseɛ oo. Abusua. Eh media foɔ ho yɛ a monyɛ careful nnipa sɛ mu na mo frɛ ɔmo a mo mo ɔmo aba so maame no adeɛ a wayɛ no hwɛ ɛyɛ history o. Na wo sɛ quotation no sɛ yɛndi nnipa nyinaa ni Ah! ɛna na nka mepɛ no masan se aka asi so ama wo. Na nea ɔyɛɛ maame no koraa interview no ɔclaimu sɛ ɔyɛ Christian o, mengye no akyinnyeɛ. Metiee ne interview baako bi, ɔse ɔyɛ Christian, I see. ɔkɔ mpaebɔ, ɔyɛ this, ɔyɛ this. Nti woyɛ Christian yi a wo maame te w'anim, wahu, ɔte w'anim na wotumi yɛ bold ka sɛ wabɔ dam. Maka na wonte ase a, gye abaa fa bɔ me. Asɛm o. Oh, nti adɛn, yɛde afei de mode ɔman no rekɔ Ɛyɛ ɛ? asɛm o. Mom yɛmmrɛ yɛn ho ase, wahu, yɛn set example papa ma nkwadaa na ɛhwɛ yɛn no. Na nkwadaa bi hwɛ mo sɛ moyɛ role model. Nkwadaa bi hwɛ yɛn. Yeah, sɛ moyɛ role model. Sɛ yɛyɛ role model. Deɛ woka biara akwadaa no, ɔsoku gu ne tirim. Yeah, that's true. They listen. Wofi sɛ nkwadaa ntie asɛm. Abere a me party no ase mebobɔbobɔ amanfoɔ aba so no, Mr. Ray, Mr. Ray. deɛ ɔyɛ adwuma wɔ me center hɔ yi, ah, sɛ ne ba ba bi, ne ba ne ne yere ba, Ray ba anɔpa na ɔkɔɛ, na ɔkɔyɛ adeɛ baabi. Mehu sɛ akwadaa bi gyina me nkyɛn, na ɔtwetwe me na mehwɛ n'anim. Ɔse, mefa akyɛw, adɛn na abobɔ nkurɔfoɔ din na wammɔ me papa din? Ɛna mbusa no sɛ, hwan ba no? Ɔse, Mr. Ray ba no. Ɛna me so mɛbɔ wa. Edwam hɔ o, hwan na ɛse nkwadaa ntie asɛm? Enti abusua nsɛm wei na kyerɛ sɛ ɔhene bɛntim barima se delay ntie. na ɔmfa nkɔ adwendwen mu na ɔnyɛ nsiesie na afei nso so nsɛntwerɛfoɔ nyinaa nso so nsua biribi mfiri mu. Yɛnka sɛ delay ɛyɛ adeɛ because yɛamammerɛ ne yɛamanneɛ wɔ ɔman Ghana mu no nkyerɛ sɛ yɛma yɛano ntia panyini. Yɛyi nyamesom mpo to nkyɛn a, yɛamammerɛ ne yɛamanneɛ nkyerɛ yɛn saa. Ɛtete yɛn obuo ne nyamesuro kwan so sɛ yɛde nidie bɛma deɛ nidie ɛsɛ no. Ɛntwa yɛ kura nti abusua ebi a na wɔanya akwanya ntie nsɛm a yɛ maame Akua Donkor ɛbɛkan ne nkyerɛmu a ɔde baa yɛ kwan a delay fa so ɛka sɛ wabɔ dam ne deɛ ɛkeka ho no, saa interview no a ɔgrante wɔ Atenka FM no nie. Sɛ maka asɛm a ɛyɛ ɔya nti gye abaa no fa hwe me. Ɛnam so o, menhwe wo, na mmom deɛ ɔbɛbo wo mmae. Woka sɛ woka baabi sɛ woyɛ Ɛɛ, sɛ woa na wode me bayifoɔ. kɔeɛ sɛ menkɔka, ɛnna me nso manka sɛ meyɛ bayifoɔ. Nti wo deɛ gye fa w'abaa to hɔ na merekɔ. Na mereka akyerɛ wo, sɛ wonwoo dadeɛ a, mereka akyerɛ wo, wonwu bio mu da. Barima papa paa nso so deɛ, wonnya bi nware da na wode akɔwuo. Wonnya barima papa nware da na watumi awo ba de no ato wo nan so. W'agya wo maame hɔ bɛka kyerɛ no sɛ mabɔ dam, me nso me mennidi wo fie. Hwan? Delay. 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 Ɔfrɛɛ me na mewɔ Kumasi ɛna ɔse me mmra ne show so. Mewɔ Kumasi ɛna yɛsɛn ɔsɛnde me message sɛ me mmra na wɔn reyɛ biribi. Yɛreyɛ obi a ɔtoo dwom a ɔse sɛ woyɛ ayɛne a fa boa wo mma mɛmfa nkum nkurɔfoɔ mma no. Saa dwom no sɛ wotee? AB Currency na ɛbɔɔ no. Ɛhee ɔse ɔdii ka sɛnde me saa message no. Me deɛ mennim biribi. Meka kyerɛɛ sɛ memma. Ɔse oo me maame bra na yɛafrɛfrɛ mpanimfoɔ pii wo nso woka ho. Wo nso woyɛ panin bi nti bra. Ampa ara mebae. Mefaa plane baeɛ. Yɛde plane tekiti sɛnde me fon so. Me na mebaeɛ. Mebɛduruiɛ no, mebɛduruu Fiada. Adeɛ kyee Memenda deɛ yɛyɛɛ saa show no. Na nnipa a mehuu no yɛ ɔmampanin Kufuor ɛna na ɔwɔ hɔ bi. Obiara nka ho bi. Ɛna nnipa baeɛ. Nti yɛbaeɛ no, ɛna ɔse adwuma a wɔma toɔ no yɛ sɛ, sɛ ɔyɛ a yɛne afa boa wo mma. Ɛna mese oo mennim dwom no to o. Saa dwom no a wokeka ne ade nyinaa mennim to. Wɔse oo yɛ wodeɛ ka na woka a yɛde afidie bɛgyegye wo na atumi ayɛ kama. Ɛna mese ho sɛ manya aba. Ɛna paa mekɔtena hɔ na gya yɛpagyaeɛ na me nso metoo bie. Ɛna mato bie awie, wɔn ani agye, obiara sere. Sɛ na ɛnyɛ sedeɛ na ɛnyɛ papa, na mmom wɔnim deɛ wɔayɛ. Enti me deɛ mawie biribiara na Kwasiada no mekɔeɛ. Kwasiada mekɔduruiɛ, adeɛ kyee Dwoada. Na da baabiara sɛ yɛkura nkɔ se wɔyɛ bayifoɔ o, na ɔyɛ bayifoɔ ɛna wɔbɛte paate. Ei! Nkurɔfoɔ frɛ me na kura nkɔ sɛ woyɛ bayifoɔ ɛna wɔte paate ɛna ade bɛyɛ no bɛkata yɛn so, wode bɛyɛ no bɛyɛ yɛn. Nam so o, ɛnyɛ nokorɛ sɛ mese mede bɛte paate de bɛyie abɛsɛe mo. Na mmom deɛ meka yi, nnipa no wɔfrɛɛ me sɛ memmra mmɛto dwom no, na sɛ wɔka sɛ wɔka asɛe me deɛ a, ɛnneɛ ɛɛ wɔanyɛ adeɛ. Na mmom deɛ meka kyerɛ no ni, sɛ ɔpɛ sɛ ɔsɛe me a, ka sɛ foforɔ, na ɛbɛyie deɛ, sɛ ɔka sɛ meyɛ bayifoɔ a, me mpo mɛda wo ase. Mɛda wo ase kyerɛ sɛ woabɔ me mmrane. Na meyɛ aduanani, enti meyɛ aduanani deɛ, bɛyie deɛ mefa no kwa. Meyɛ bɛyie ankasa, ɛfiri sɛ me na mede gya baeɛ, ɛna mede nsuo baeɛ. Memaa kraman na ɛde gya baeɛ, enti gya tua m'ano a mede gyina hɔ yi. Mede te hɔ a me ne wo kasa yi, gya tua m'ano, enti me na mede gya baeɛ nti no, obi a wode gya ba, wobɛsuro bɛyie. Wobɔ bɛyie a, na wabɔ me mmrane. Ɛna sɛ wonom nsuo a, nsuo nso me na mede akɔnkyerɛne ɛma nsuo baeɛ. Enti aduan atwe abrade, nyankompasa kyia a mede gya baeɛ. Enti sɛ wɔka sɛ meyɛ bayifoɔ a, m'ani agye sɛ woabɔ me mmrane. Enti woka a, ka bi ka ho sɛ meyɛ bayifoɔ. Ampa, magye atom sɛ meyɛ bayifoɔ. Enti aduanafoɔ, yɛrebɛto aba, na sɛ aduanafoɔ mowɔ hɔ a, obiara nto aba ma me. Duanani biara nto aba ma me, ɛfiri sɛ dua na bayie, egya tua m'ano. Enti abɔ me din sɛ mese meyɛ bɛ, meyɛ bayifoɔ a, meyɛ aduanani nti, meyɛ bayifoɔ ampa. Enti meda mo ase. Ɛnna mekae, ɛnna ɔmanfoɔ nyinaa huu sɛ deɛ onipa no asɛm a ɔkaeɛ no, me nso mayi n'ano. Ɛnna yɛde tenaa ase. Ɛno akyi no, mewɔ Kumasi hɔ ara na wɔsan somaa sɛ, wɔsan frɛɛ me sɛ memmra ne show so. Didei no o, memmra ne show so. Na deɛ mekɔtoo dwom no deɛ, wɔn dɔɔso no ne adeɛ, mennim nipa pɔtee a ɔfrɛɛ me. Afei deɛ wo didei no afrɛ me sɛ memmra wo show so, ama mefiri Kumasi atu me kaa ba. Mebaeɛ, mabɛtena ase na woyeyɛ w'anim na ayɛ sɛ na ayɛ oti na fa ha, me deɛ mete hɔ. Wowieeɛ a, yɛakɔtena afidie so sɛdeɛ me ne wo te hɔ yi. Ɛhɔ ara na didei bisaa me sɛ, Ɛɛ, Kuarankɔ, wo nso woate party? Mese, Aane, mate party. Wɔse, Woate party paa? Wo na woate party a ɛyɛ Ghana Freedom Party? Mese, Aane, ɛyɛ me ara na meteeɛ. Wɔse, Na wo nso woate party yi, na woabɔ dam yi, wohunii sɛ woabɔ dam? Didei na ɛkaeɛ. Ewiase, wɔde me too wiase nyinaa. Asɛm a meka yi, obiara tee. Obiara bɛtumi aka. Na woabɔ dam yi, wohunii? Na mese, Saa, mabɔ dam. Wɔse, Aane, woabɔ dam paa nanso woate party. Na obi a wote borɔfo na wonnim nwoma, na wonnim akenkan, na asɔre yɛ a, wo so woate party. Na woate party deɛ a, sɛ woabɔ dam nti na so woate party. Ɛno nti na meka kyerɛ wo sɛ woabɔ dam. Na mese saa, na mebaeɛ yi, wo na afrɛ me o, na mebaeɛ yi, abɔdamsɛm bɛn na mɛtumi ayɛ akyerɛ wo a nti wotumi de me ato dwa a ɛte saa? Wɔse haa deɛ maka kyerɛ wo ara ne sɛ wonte borɔfo, wonnim nwoma, wonnim hwee, nanso woate party nti na mese woabɔ dam. Ɛna me nso bisaa no sɛ, Obi a mente borɔfo nti mabɔ dam, na menni wo nwoma nti mabɔ dam, na wo a wonnim biribiara na wote wo ho no ase a wo deɛ wommɔɔ dam, na woabɛfrɛ bɔdamni de no aba wo show so. Nti sɛ woafrɛ bɔdamni de no aba w'afidie so deɛ a, me ne wo mmienu hwan na abɔ dam? Abusua nti na kyerɛ sɛ ɔhene bɛntim barima message a ɔde ama ɛyɛ delay ne nsɛntwerɛfoɔ ne Ghanafoɔ nyinaa titiriw mmabunu ɛna yɛde abɛso mo no. Meyɛ sure sɛ woasua biribi afiri story wei mu. Nni kwan sɛ woma w'ano tia panyini, wonya akwanya na obi ba wo nan ase a, mfa n'anim nyɛ fam, mennyina wo diberɛ so ne kyerɛ sɛ akwanya a woanya no so mfa mbu obi animtia. Because sɛ yɛ maame yi wabɔ dam a, 9 years ni, sɛdeɛ ɔhene ba ntim mmea me wɔfa ɛkaeɛ no, 9 years ni, ɔda so recall biribiara, deɛ ɛsiiɛ biara no, ɔkae biribiara. Yɛmfa nidie ɛma deɛ nidie ɛsɛ no na Nyame ɔnkɔ so nhyira yɛ. Aha ɛyɛ Strong Media GH. Mɛsrɛ wo sɛ wobɛkyerɛ w'adwene fa video yi ho na wie a wahyɛ ama wo nua bi nsa atumi aka. Mɛda wase na mama wo mo ɛne hwɛ akra wo.